Leviticus ti 24. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Hyɛ Israelfoɔ ma wɔmmrɛ wo ngodua aba a wɔasie. Ngo gyenegyene na wɔmfa nsɔ kanea no, na kanea no nsi so daa. Adanseɛ ntwamutam no akyi, ahyiaeɛ ntomadan no mu na Aaron nsiesie mfiri anwummerɛ nkɔsi anɔpa. Awurade anim daa. Ɛyɛ daa ahyɛdeɛ ma mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Kanea dua a ɛho teɛ no so na wɔnsiesie nkanea no, Awurade anim daa. Na fa asikyiresiam to taterɛ 12, efa abupɛn du mu mmienu nyɛ taterɛ biako, na fa sesɛ so akyerɛpɛn mmienu, nsia nyɛ kyerɛpɛn biako, ɛpono a ɛho teɛ no so, Awurade anim. Na fa ohwamfufuo gyenegyene toto akyerɛpɛn no so, na nyɛ paanoo no so nkaeɛ adeɛ, ogya afɔdeɛ a ɔsɔ ma Awurade. Daa homeda na wɔnsiesie wɔ Awurade anim daa. Ɛyɛ Israelfoɔ fam daa apam. Na ɛnyɛ Aaron ne ne mma deɛ, na wɔnni wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron, ɛfiri sɛ ɛyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron a ɛfiri Awurade gya afɔdeɛ so ma no. Ɛyɛ daa kyɛfa. Na Israelni baa bi ba a n'agya yɛ Misrini firii adi Israelfoɔ no mu. Na Israelni baa no ba no ne Israelni bi hamee nsraban no mu. Na Israelni baa no ba no kaa edin no ho abususɛm, na ɔdomee. Na wɔde no brɛɛ Mose. Nso onni din de Selomit, Dibri ba a ofiri Dan abusuakuo mu. Na wɔbɔɔ no dua mu sɛ enkosi sɛ obenya Awurade anom asɛm aka akyerɛ wɔn. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose sɛ. Fa deɛ wɔadome no firi adi kɔ nsraban no akyi, na wɔn a wɔteeɛ no nyinaa mfa wɔn nsa ngu n'atifi, na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Na kasa kyerɛ Israelfoɔ nso sɛ, Obiara a ɔbɛdome ne Nyankopɔn no, ɔbɛsoa ne bɔne. Na deɛ ɔka Awurade din ho abususɛm no, kum na ɔnku no. Sie na asafo no nyinaa nsi no aboɔ. Ɔhɔhoɔ oo, kuroni oo, sɛ ɔka edin no ho abususɛm a, ɔnku no. Na sɛ obi kum onipa biara a, kum na ɔnku no. Na deɛ ɔkum afieboa no, ɔnsi ananmu, ɔkra nsi ɔkra ananmu. Na deɛ ɔpira ne yɔnko nipa no, sɛdeɛ ɔyɔeɛ no, ɔnyɔ no saa ara. Ekuo nsi ekuo ananmu, ani nsi ani ananmu, ɛse nsi ɛse ananmu. Sɛdeɛ ɔpiraa onipa no, saa ara na ɔnyɔ no. Na deɛ ɔkum afieboa no, ɔnsi ananmu, na deɛ ɔkum onipa no, ɔnku no. Atemmuo korɔ nna hɔ mma mo, ɔhɔhoɔ nyɛ sɛ okuroni, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na Mose kasa kyerɛɛ Israelfoɔ, na wɔde deɛ ɔdomeeɛ no firii adi kɔɔ nsraban no akyi kɔsii no aboɔ. Na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no.